Nyansapo yesane ni nyina badwen ba Nyansapo so nie enne obenim da etoso bosomene da etoso duonu enum ene eye djuada enne nso yewura etena ase e wa hemfie no ohene tena ase no ohene adama wa makwan se Ayumsohene emra mesai enkyere na o mesi bibi enkyere no se de bia ye no no Nyansapo ekru ya befa ohene ayede no kɔ na wakwasi bibi ede akyere yewura abusua yede no kɔ no wasi bibi kyere yewura wi ade be kɔ so ho bia no ye be ma maso ate de ade ko fie kakari tumi de mawo o se de pa to nyina o do nyina so wonsa o tira hantan o tije o tiri sebe tumi a do nu nipa but it nipa o nipa o nipa mu o ti de nya so bonya botre na beda fo na be ti nipa o ne wo zampa sa jehene anda o ma o hino na mai enya nipa na almunyam aba ne beka se sante hene nipa o de ma yidi we de e o feli fili fa o fili fa bra de na nya almunyam ye pibi kwati ma se be almunyam mra ho bibi ka chiame e fonche bibia na won ti ase na ba lusa yura o makwa ya chiro wato wase na di bu na di tie ahudi tie e di atra ko nyano so ma se ye monyam akasante yura so no ni ma o shira ko se alo choko mem wona utu cheo pedasi pedwa ha papa ni pa sia kwai kam so ko mai ni ka Otumfuo nsa ka se exotu bana nsa ka ka sia se ure yo me masuno zumbra Otumfuo bra ma chanche chipaso ma ni asaya bituto funda ka sia bio ni fan ni sre Otumfuo tanke se kan tanke se o yina wo be se betuna futupa na ma chane kwampa betu Otumfuo tanke Miura obe betuna futupa achere kwampa se man chere futupa na man chere kwampa betu Otumfuo tanke me obin abrifa dadi Peter Krom dikru me se Otumfuo tam kan tam kese se nana ye obey betuna futupa se man tunu afutupa betu Otumfuo tam kese so Otumfuo tam kese ka se ye wura abo obey na so sompa betuna futupa se me da me chi mana Otumfuo tam kanta kese nana kokubi ana nana ana Appiah kubi nana nana no fa no ye ma Appiah kubi otoso ni so mpa nana no be so masanteman ele le me kobi Acheampon di ka me sere no aso mi wura enmonyam se le do de asemi mi ma no hu da bia ada o frame anopa o frame bia o frame anacho e po de so me ba mi so ana mi so ya o frame na mama mi tonta
Abishafo asante amamrem se de nyina yinim no se ohene bi besu akire sante hena osu akire ohene wiya obetnase na nanan ma brand bresuo se brand bresuo mo de dwudu no hu wiya na nanan mu nyina to santene abema na kwa aba na o ma hye ni kwan se waba ontenase so ohene tenase wiya nananom ye feko du ba ko nyina be ma no akwaba no ngo be ma na akwaba wiya feko du ba ko ameka no nifa benkum kontre akwam adonten omu nyina be ma ohen kura wo sha sante hene na akwaba wiya na fe ebraso se ye de tu monten so de no kokotia sante hema I'm
sia ka wo be am mo fa ni bani wo ye gba no o chi be da se tetedu am mo fa no ye la o zetu mo fa be me di kan fra Apada ngo ho hwe wo da o pipo ma dia ni asamani bo for pipo ko o zetu de bo de bo ku di de mama no ko bo ko fera bo do ja o premier se ko ko be am mo fa ni bani mo ye gba no o chi bia da se tetedu mo fera no ye ya bo be me di kan fra kwa ba haye Nyansapo so ne ye nyina ye nimsem se ohene ebi be so a kire santehene no kwasem ne se ohene de so so ya ni kura odi so ana nim na yate se ye Ayumso menya panyi bi o menchemu ma me koy na me musa ne se ka Ayumso a panyi me mo akwa ba haye Nyansapo so ye frɛ me kofika kare ye frɛ o ya oben aja be ye ka Ayumso e wo hene ankasa e wa santemem Ayumso ye prokesia wo enkanena eka by geographical no nka na ye Ashanti region Kwame Nkrumah ne bechi mu kodi Ahafo tinana Dubai no ote Ahafo ne from Ayumso wa Ahafo ufri go so kwa Ayumso ye nkwansini nan irun nkwansini nan papa je fansan kwansini nan ohene ufri go so kwa Ayumso kwansini nan santehene kasa yimu no oka asem bi se ohuna de kodie pote ya na Ayumsohene ede esom santehene wada maboaye ma yehu Ayumso mpanyensem kakra no so de asantehene ni mude wa kire se ampa de ye nananom kire ye no se woni mu kura kire ampa na sa 60 no ana se ahintasem no eya ade a na bebre no enye enim na ene wa bie so ama Ayumso fo no bi kura ebusa se na ade na no ye ampa Ayumso ya bomofo agwa ohene okopie ho no na nakwa Koduah odi kan na oye bomofo nti na okumunam na no odisi na akwabo ahene so na beso konso o ka se okumunam disi na akwabo ahene so na ode abasantehene ho ma menhu edi na kese Ayumso abusua no ankasa no feko ben mu ana wowo Ayumso wo akwab Jameda se o maye hu se Ayumso eka akom feko no o mu yakomfo wada ma hene boa yen hwehwe ko Ayumso na ankasa mo abakose maye kakra Ayumso abakosem de yanka ne bebre kakra me bono tofa me se Ayumso efri Antwa Kumasi Antwa haya abusua no ebi eka ho Antwa Koduah no na ebi nso anam asantehene opoku wale ya odikan eje Ahafo no Ayumso ehene nso kokoso ye na ono nso ye na hayo nti okọ no osi ga ho na okọ na nim foto na akwabo ahene wo mu ti no okọ ahayo ewo epomu ho ti okọ ye na okumunam a no akono ho no abona nso ye ka nanso a oti ase nanso ye bebi a ye ko obo ne se kura a oho ne nam se be ya ense efri eho ne ba kumase be muwa ti obeche ti oho dia empro no watimi dia abantina se pata no obebo no ne yi no ne fro no nti odru ho no okwa no oche nti no oja na yere nti akoba se oba no na yere nso nyam ano oko o se wo ko aja me nso menyam ntimi enso mfo nyam wo ntimi enu achi nti se sa na te de na me de nyinsa mbedi wachi na awo na e ma de adu achi na kamea onso wako di abo
ti ɔne ne kɔɔya kokoduru nsuo a ne yɛfrɛ no ɛne yɛfrɛ no ayo ne da hɔ ti ɛhɔ mmerɛ no na nsuo no ɛsoɛ no ti ɛhɔ no na ɔpɛ sɛ anka ɔkɔ back to baby a ɔmo akura no wɔ no na emom no na ɔntumi nkɔ na ɔsɛ ɔbaa ka yɛ ne ntam ne yɛ nkɔ na ɔsɛ baabi awoɔ no aweme so awoɔ no aweme ɛweme nti wɔde aweme so a hɔ no na prɛko pɛ nsuo no soɛ no nti ɛsoɛ no na kyerɛ sɛ ɔntumi mfa ɔbaatan nkɔ prɛko pɛ nti na ɔwɔ sɛ ɔbɔ apata na ɔyɛ biribiara kama wɔ hɔ nti ɔhwɛ na ma ne ho ɛtɔ no nti ɔkɔɔ emem na dwa ahofoɔ no sɛ nsuo a abɔ ho ban ama wayɛ sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔgye wo tena nti bɔ wo sesen ɛwɔ hɔ nti ɔkra a wɔsɛ mɛkɔ baabi awoɔ no wee wo so no nti ɛyɛ aweme so na aborɔfo no ɛbaeɛ no ɛna ɛsesa a ɛbɛyɛ ayom so nti wohwɛ aborɔfo no ntwerɛeɛ no a me nanam a mbɛto wɔ mo ntwerɛeɛ no na ɛyɛ awem so no na ɔmo twerɛ no nti aborɔfo no baeɛ no ana ɔse no ɛdi no ɛyɛ no ɛmu oduma no ana ɔyɛ no awem so ana sese yɛayɛ dɛ aka hɔ na nsuo no nso ne yɛatena yie a obiara wɔwɔ awem so biara anaasɛ mpatamu biara bɛdi adanseɛ sɛ woyɛ widini woyɛ nipa bɔne ni woba bɛdi nsɛmɔne wɔ kuro no mu a kuro no bɛyi wo ama ɔnwo wokɔbɔ nsuo no bi nom ne yɛyi a ɔma ɔba nti ɛbɛma a brɛmanfoɔ bae kokofufoɔ bae nkranfoɔ ba bɛtena hɔ yɛfrɛ wɔ nkra kuro mu ɛnɛme kan nti wɔwɔ nkuraseɛ bebree nkuraseɛ no na ka me de busa sɛ yɛyi a yɛn tutu no ankasa na nkuro bɔ sɛn ana hyɛ nkuraseɛ a sɛsi a me ne wo kasa ebi wɔ hɔ a wɔn nyɛ nsuae ɛma na deɛ me ne wo kasa deɛ nkuraseɛ a hɛ na aseɛ aduonu mmienu 22 aduonu mmienu a ɔmo ɛwɔ hɔ a school wɔ nkuro no nyinaa mu a ɔmo ɛhyɛ Ayumsohene ase a ɔde bɛbɔ pension so ebusua ha yɛ Nyansapo yɛka kyerɛ sɛ yɛhyia hɔ ase a nneɛma nyinaa nneɛma yɛhyia ha ase a nneɛma nyinaa no yɛsane no badwemba nti ɛnoa na egu so a yɛsane no ma yɛnhwɛ Ayumso kuro no nyinaa obiara yɛka Ayumso anka dodo no an so ne sɛ ahafode ne ɛgɔ so ansa na wɔkɔ yɛhwɛ Ayumso kuro no nyinaa na ne fa nkuro bɛ no no ɛhyɛn ɛbɔ hye a yɛnim gɔɔso deɛ mentimi menka ho abakɔsɛm sese gɔɔso akwasi buroni na ma gɔɔso ɛyɛ gɔɔso nsɛ na gɔɔso bɛyɛ mfimfini a na wokɔ memu a obɛfa ne se wokɔ kukuo mu a obɛfa ne se na gɔɔso ahyɛ mfimfini nkasemfo wɔ ne se nti obɛhunu sɛ ne ma mentena ha ana ɔde gɔɔso yɛ center na kura di kan ɛwɔ ɛhɔ no deɛ kukuo mu ne mmep ana bɛkyekyere so enti wɔne gɔɔso bɔ hyeɛ wɔne mmep bɔ hyeɛ na wɔne dɔma ahenkuro yɛdua yɛdɔma Ayumso wɔ asase papa a dɔma ahene ɛne yɛn nso yɛbɔ hyeɛ ɛwɔ forest nim ne yɛne wokɔ nanaafo nso a yɛakɔ akɔpie Koduah Ayumso yes yes na oba ne sɛ nso a faada yɛba bɛhyɛ faada ho yɛba ne faada foɔ nso abɔ hyeɛ na faada no som kukuom abja makacho sɛ sɛ yɛhyia wɔ Nyansapo so sɛ na yɛsane ne yɛsane badwemba yɛsane no kwan a obiara bɛfa so ɔbɛte ase wonni adwira wontumi nsane sɛ a wɔhu sɛ yɛka Ayumso kuro no a obiara nim no a yɛhu sɛ wɔ ahafo no a ɛsi a ɛwɔ ahafo no nyinaa no a yɛhu sɛ ne nsa ase traa kɔ akɔka Koduah a abusua asante so santehene taa ka sɛ ne man kɛseɛ ana sanke yɛde hoahoa no a anka wɔnkɔ kuro Ghana mu so wɔhu sɛ de sitie no sɛ yɛka sɛ ɔhwɛ Ayumso sɛ de menua yi kan ya na sɛ baa kɔka Koduah de a ɛne na asante ɛyɛ kura a ɛso yie abusua aha yɛ Nyansapo ɔhene medase pii no nkɔmmɔ
si ne ebube ne bre ben se si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya